na kwase bia afafo a na odidi otumfo atem so me kam kire se woni media otumfo yema wo man na kan kasa ntia papa ne da Ghana ha yo nipa be 3 4 bu won makasa tie mo a wona so ye kwan benya sunsunsanso santimanwura otumfo safo kantanka na chief imam ano kopaw ekodi o matem utiate na nipa hunu wana wanse kura pa ntimi hwe nanim ya ma kwan kura ntimi nkwache ne nzem na politics nti kwa abna ne ntimi fafo si nanim na odi mpanyimfo yatem aibo se enome wo hene wadwene mu mpo ahemfo yankopon fo mu ni agro enso senka ye ka kenye president mpo yonko ne mpanyimfo yi president o makwa ba nyina ntimi fo obi antoto tumfo ntimi fo obi antoto chief imam ntimi fo obi antoto safo kantanka so enkora ye ni atra mani nton ase waka sati asa mpanyimfo yi mu bia kai hunu se enso ni aboso atwa hu ahia ba bia wote krampo ne be so leti awo ase ko mo ye talent kina ekura otizumpo de bi kura nka dane abutu cause unhu se wagimi ana wudi atem anka omo so be kire so mo achitafo na achidifo bi o magimi sen ho ba mo mpe basabasa yo na omai the whole omai ni nyina omai Ghana ni nyina timi ko bobosia na akam yin sika krampo ntua na santimanwura otumfo se tutu dine na yatiem na bibia yedin empanyimfo kosom ko bobosia ya ma wo mo na otumfo fafo na wo mfre in seconds na do mo hwehwe mo nsaka omo jisika nso no masanso adi nzu mu di mfanya omai ni ye na masi toilet wa ha na masi suku wa ha am kan hunu se bibi wo wiase nka eda nka entupun enya kronfo nko anti na eda yetupun anka obi da kra nka ontuni pun odi hwe woni dem a wo ba befa mpo bibi wo wiase ti na eda yetupun ni asande ade ato akiri kan hunu se NDC betwam the time be so mo akọ MPP ba o bensu betwam be wo tumfo akunya wodi etimo da gise bi wawu chief imam akunya wote so agise sabi fere mpon kwame ato ne nsa afre no ye nto no so aba tinipa bi se oni ni dile no wahwe yi wanya motia mi ensa pe bi di wachi na wujimi ta mo so na se wa wanum kasa wo kan na dane no me sen ba wo so na so motia mi ensa na betima age wa ne ahwe bible se wojimifo anum na ho kira ba ewo onyansafo de na no ekura won o bible nim obi to aba ma me didi mpanyimfo atemti ne magya no osan ba Ghana ahia masama ne security o bible se wo ba no ya so odenfo otuatefo na se na gyanene na etunufo na se onti a ene na gyanene na enche ne fa no kompanyimfo anim ko kan kire won se ye bai etuatefo oya so odenfo ohwini oyen saborofo tunufo a wontie na ekromo mpanyimfo no famlanti omo okromo nyina mfa no nko ekro na di omu nsi na bonkunu o bible nim anka Kevin Taylor ntena obi ma so endi ahemfo akasi yatem mo ba Ghana ha me ensa ma ni security asujafo na police force omo no ho ban na John Dramani Mahama osu no otumfo tisi oni chief imam tisi na se wo sere hwe omanim kwa mo no de mu ye mistake a nipa betima atele mo wo se atomo so aba ye de kokromoti na atomo so aba ya na yasim hene nti wo ye de oman ne mpa ya atele ye normal akoma ntimi sa ne ma na na me president na me MP na me assemblyman na odi nkwa asema obi betele wo ye normal Bible say anibere eya trimoden na abufuo eya homtede na hwan ne betima gina woni nkuntwefo anim obetena kunwa no so na do oman ne edi nkwasasem ntini pa nso ye ne ya de ono wotwe kora mo twini nkunu koso oman ne nya won kwa wo de a